So obi edi na tem Ghana ha. E yo maame no papa no so odi o matem. O maame no papa. Papa. Ado ma ye o. O na mo bra yi. Me so me say Otumfuo oni hu. Ne monya wo kwahwe ba bia wo ti baabie. Abrafo no me si omu ni hu. Asantefo bosom no nyina hu nim. Akoside na ukude na amoye no. A yebegu nsa wo. Ayi ahimfie no Adum ahimfie no. Abuzonfo no nyina hu nim. Adum na me kasa no se mo se bibi wo mo amama bosom bi mbo me nhwefo enhwefom. De moya e mo asem. Yani abiu se se yani ate. Enti ko ne ko no angasa kwa ko di jata rough. Ena ni tira ko ka jata anum. Ti we nka ne funugura yem nyansi. Me se me kura nya na dina me video na wi akete. Me so me se Otumfuo oni hu. Abrafo no me si omu ni hu. Asantefo bosom no nyina hu nim. Akoside na ukude na amoye no. A yebegu nsa wo. Ayi ahimfie no Adum ahimfie no. Abuzonfo no nyina hu nim. Akaba Embra Nyansapo TV so yakase Nyansapo a na waje me so se yesane no badwemba kwan so ene so yesen de ehye biom a yenkomo hofo na ye de brɛ ye wo konfo black power e wo yentam ana wo yenkyɛn ha a ye ne no ebedi nkomo yi na ne ye ba ya se na ni ma ase na ni abre kakra bi mente ase bi o se mbisa nana ma mi hu se na de na ase na ma na ni abre kakra saa no o ye so de ni bre de ba ni be hye ni bre se de a ye hu se be sakana na Akaba me jo so mi aba na so woni abre kakra me hu video bi wo social media Adum hene achi abrante bi obaka seti asante hene na wo hwe a manim ya yese ni de enka yetete na enka Adum hene wo chi abrante ne ko mfa ne mama nhyia kra na so ya wanwan so enu ntise na ye so ye bae sa enu ntise ye so ye nam alema ya baifo ana wanwan we say me say wood kakra wo de akra dwa ye because tete no so hu ablafo a ye from Otumfuo na amankwa de ewu asefo o kasetia ye chi wa be kum enko ba bia ba ade Adum hene aye no amama hunu se ekun ne ni hobiem ekun ni hobiem na ka Adum hene enchi mambofo eni enso ade eni etre ni nton enchi na mfa ne nko manhia kwati na osan ko ye ne den o dai no obukunu ko adai ne simple kura Adum hene adwuma no osan ko kunu ko akunu simple kura ko akunu simple kura na abrafo no mukum nipa nya ono mo Adum omo na wonte from Adumfuo enti ko ne ko no angasa kwa ko di jata rough ena ni tira ko ka jata anum ti we nka ne funugura yem nyansi sa David ne se baby ho ye ni agoro nko sa akomko na o se na afse na di mra ye adwuma enye mra na ode ye adwuma ekon na sese eni ho biem eni ye de mpuntuo ena etete o man no ehia nkoso na nka tete na ye kon bre na kokko ya che awurade a eti se sa na me de ba de ye nhya se na me de manim no de na me ya se o man nya ama no so man dai no no da so tiase se no na kire na konwa na ba bi efire to de ye hye adwuma se to hu manim na me de abrɛho na me die se nko dai no na na nche yem se na ka ba kwasem pa de a o se ko dai no wow na na nche yem se na wotwe yam kwa na betena ase di nkomo ye nana asantema wura nsem bi a na odi atudwa one ne manfo hyiaye nsem okeka kire wo mo one na tena nkonya hyiaye nsem na oka kire wo mo emo hu sa se ebi kwa yi ni bonia ye ebi mo ne sere kwa ebi mo nkom ma no eno ni sansa mi twa mu wiere na afi ye hu se nana no mo keka wo mo ho Adum de yesi won sa fe de nkeka hu bi aba wo Adum de ni si ye na amemani age ama ye hu se odwira na ye betwa odwira na benya abaso on se mpanyimfo se ba akon no madura egu eni kwa se nka sante hene mpo ebie na no eka asem nka obia nim abakwasem kuro bia na ye do besi hene no ana obedi ade no enya bokuro ni din a o se nka ahemfo wa sante region de obia nim sa abakwasem
nanso so asa omagya ni nyina abɔ yewura so na me se nkrofo bebere tete nkonwa anyi omo dia so nti asɛm no kora na tentehuro tua no tontim nkɔhuro ntraja ekina nkɔkɔda no wɔyɛ ne dai nti ye bɛsrɛ sɛ we ahya ase ne mo ma ne ntem kɔda omo nsɔre ko sa asante de ye de kon na tete ye man enne ne kon ni ho biem de bia me ka sɛ opo hene a opentokwa pa obi am pentokwa nsen yewura osetu ntokwa wura woni ni bonsa ho na twe wani hwe wakikura na wonya sɛ utinya wo dia woni di asunsun so osumu to amenem ne nyina na koye mpuntuo ene kuro no nkanko ne nkwala da achenti ene kon ni ho biem ne mo no nkyerɛ sɛ be nkwala nketenkete momfa ahemfo ne achiamefo enye chiapia ntua ma no mfa twitwi mose eno de ensi nti de adum hina ye ebo na baso papa ba kyerɛ sɛ ampa de adum hina ampa o bema we mu se na santene hehwe wo mo sɛ baabi a momote wo no baabi a santene adi koduru sisi yi no enye kumase wo dabi na ni tre kumase na ni kopem puntuo e wa nkrofo amaama so amaama a wo mu wo bie a o man Ghana esenke hwɛ ye wo mampanyi kofo bɛka bi mampanyi jeje ronsa ka bi mampanyi mahama ka bi yewura tamre sekura te wo ka bi akufo ado ka bi se duru tamamu odin a santene no busofrɛ no nti santene nya Ghana na ni hwɛ wo okɔ nkrofo amaama so na akɔpɛ nneɛma de abɛboa kuro no nti mo ahemfo na mote ha no mo yɛ ankɔbea ɛde na wo sɛ mo yɛ sɛ mo kuma so na nsɛm yɛ video bi na meka sɛ yewura fe no wahu minim sɛ saa video bɛyɛ nkrofo bi ya de ntɛm a meka ne saa ne sɛ yewura no dira kyiri a wo sɛ ɔno to na wo spin twene ɔman wo course akɛseɛ ne meeting akɛseɛ na wo yɛ no mo a mote akyire no de na mo yɛ nti so ɔno akɔkɔyɛ saa meeting we nyinaa akɔpa asante nkɔsoɔ ɔman Ghana nkɔsoɔ na adeɛ bɛn no na afi na ɔno ɛsɛ bɛka kyerɛ mo de a ni sɛ antwa yi ti na mebisa yewura sɛ nti afi na wahu ɛwɔ hɔ dada dwuma sɛ na ɔmo didi dada na mpanyimfo sɛ da beto abu atwa so afram nyɛ saa dan na mpafin besi nti ɔmo mpafin no afi na esi wɔ mo so ho nti mɛfa akwanya yi so yewura ɛkye abrantie ne ba manhia yi yɛde na ba manhia police station ye bedina sem ni ageri no ye ye we bibia o ye we bibia ye we court ye we police station ye we sojafo ye we bibia na we ne nchintumu se wa ka asem tu obekɔ court sa obegina openso anim ne adi asem no ye di asem no wie na se bɔ na obekɔ jail se odi bim so dia na okɔ enti se o remand enti mesere yewura mahama we de na dawro ma me nkoto dwegu fam prison na wo manhia no enye government dia ye ne ya dia yesere no biba asantefo prison o meyi ne nkrofo nyina mfiri ho asem ma ka to so 3 times me mpese me fa ka akɔnkran na mayi o mu nyina gu trotrom na me do makɔ akra akɔakɔma aban ana me do makɔ prison yard na wo central no me sere wo mu onyi o mu mfiri ho ye konfo ye dia o mu kasati asante ye omu so beba hobi ese abrantie obedam because sinin sem o kan aye ne de onye nyia no bi anyi obetima dibim nti oso okɔ jail okɔ 6 months kura next time on kasenti apanyini bi abiem so ho ahemfo ye tutututu o mu yi e wo se ye di wasem ne se bowa okodam sika na wadi ni nyina wandimi amfa amba esi obi aton asase ama nipa bebre obi aton asieye obi kura twitwa oman ne forest wawuram ene ho nkro ne ba ye bowa e wo se okɔ sa prison ho menhye prison no eya nia ye dia na se aban ya begia boso enye babi mfa nkonti se ewura di asem na se bo obi kura na ne agya ne so nko saa yenye babi mfa ne nto yenye babi mfa ne nto muda ho a akonfo bebrebe ko jail ahemfo bebrebe ko jail ahemafo bebrebe ko jail ahenkwafo bebrebe ko jail ena wo mo no ye perepere so wa santemam so bebrebe ko jail nye bi na abai enti ahemfo no mesere wo mo nhye ase bronu bia ye wo wa asante region bia ye wo hene wo so enti obi ntimi ntena ohene empeso aso didi atem no mfa ne ho ni okọ aso ase a ye wa aso ase hene wo ho okọ amakoma ye wa makom hene ba bia bronu bi wo bia ya to din bia no ye wo hene wo ho enti asem we ka ye simple Mustafa ko di atem wa Asuofia yi Asuofia fo che no correct so ta ase na no ade ba ko na ye me ya ne se ye hu ni papoti a o che no so ye hu ni papoti a aha on se bibia ko ye boy na afon so na bibia ye dey e fa ye eti ye besere se na obi chi obi kaseti asante hene na wo chi na enye bro prison ho da ho
why yen chi omo ne yen fa ne nko ne yen kodi na sem ebo no a na wakodam odi bem a na wako enti wei na fa sa akwanya wei so e de ama Ghana wahini bi a wo ha bia sebe se okura wo hu se obi edi ohini bi atem na unim ba bi a wote a unua no ohini ne yoyonko yi na sutire monkofa na mofa nyina mra no ade kurunti a wodi ohini na tem because Ghana ha say first na ahemfo na bibia tisna bibi nkoyi a ahemfo na ebo mo so bo eno ne yeni wo matem ba ne no amanyosem ba ye no president na bibia entu ohini na akodi na tem no anyam bia de na woge take it ye twa ne gem enye ohini na agie entoku ato enye ohini na agie sese ekura no se ekosie funu a asase na ekosie funu wo so no enye ohini na ekotwa asase no eya aban na this is assembly form na kire ba bia yensie funu nti ohini na wudi na tem no wudi na tem for de di ade na oye wa aman nim a wudi na tem bibi nkoyi a wadwuma wo ye no sebe metu sebe twa ticket oha twa ticket me twa ticket akom na me kom no akom ya me kom afi bia metu 5 million ema aban aban na efe wa kom yo na mmom no ani gise me wom dabi asante man a stamp Otumfuo aye afi bia metu 50 Ghana eno ne 50 Ghana 50 Ghana ye ba asante man ho ne 50 lances na ekura me no lances na ekura me no ase konfuo no metua tax 50 series eyi bia e de ko manhia so what ase asase na mete so no afi bia metua 2 million e de ko abem because of megapade eno ne friend ntokuato e na akom na me kom no afi bia no aban ne ge me 5 million hey ohuri asem ne ti enti yenhwe wo hene de yenhwe amanyofo de amanyofo ge 7 million amu de ne mu odu chen o hene de enti na wo se o hene no kom na me kom asantiti enti na afia so me se akoma me ko nyina yewura di 50 cedis ne fa to kosua bi dia enye boni o ntwa abo ma me ne mom no bi gim 7 million me ya na matumi nsuo me na ma lay me pipe me na ma sa atwe me light me na me ye me kwan wa na yo bibia ti sesika na ogi me no ogi de dey flawless ne so me ko penduro no yewura flawless yo yewura flawless na me wura me ko penduro eni tira me 50 Ghana no nti wo aban 7 million me je me ko hen me ka so a me de nam no kura no wo sa agi me road wet ekwan ya waya me nam so ogi me sika enso me hu kwa papa bia mo ba kwa papa me na mfa so enso me twa road wet kwan ne nya kura du ubu me ana wo ye den enti we nyina na se bibi nkoyi a aban ne mom na wo se mete ntasuko ko kire no ana ye wura na wo se mete ntasuko ko kire ya aban na mom na wo ba me boka no ono na wo se me ko su gire sekatachie e ka me boni afi bia de ogi me no so me hu bibia o mabra bom na mom nya wo hene bi na me ko kasa atia no atiase enye wo hene no se me ko kasa atia no se wo po bi adi na tem wo Ghana ha e ye o maame no papa no so odi o matem o maame no papa ado ma ye o o na mo amobra yi o na mo obra yi so mo na amfo anko school o mo na ma ho kire wo o mo na ntimi amfo wanko aburukyire e na o ma ho kire wo enti hwan no so odi na tem wo hene na wo kodi na tem no anyam bia de na onyama ho ono ye nto aba o maka so na ato aba yi no enti ne so amo wa next time nto aba ma no onsoma ho so ti ase ne mo mabusua na nkonwa ne ye o mo dia no o mo na betimi aka se ye ntimi ne wo nsom because of oni ye bi nyame fe ne mo nya wo kwahwe aba bia wo ti baabie enye ogegentwie bia wo ti baabie nya aboa bi ba dia bi hu mmire a wo ti baabie na aka se tie wo hene bi aka se tie chiame bi obodam ye ka ahemfo a wo ti ase sei obi a wonye borofo kan se mature obi a wonye mature onye matured ase onye chiba bia na adwen nyini anyini ye asase we won pese obetena so ache e na obeka se tie wo hene so pese otena asase we so che na se wonya adwen anya adwuma papa bi ya men ka se ntia wo hene bi ada obi ogunsa obi odi domanim yan ka se ntia no se wo no ono na enye ma wo ye ma obi nokre so ti ase se me na me nya se me tie sisi ai ye wa nkromfo bi o mo ya azan afo o mo time me obi o time Ghana ha bia ye konfo o ya azan o mpe nokre e na o time so ti ase ba obi so do me so wo fie no kura wo tie na wo time no ye benya nipa 10 na wo fie ho a benya mu 8 o mo do me 2 pe na mo time ne nko ba bia enti mu a ma sha ase mo kase ti ahemfo no man kase ma no ye sei hwempempem do papa no ene mu a mo time no no ye fa mo be
Ye fa won ye hwe. E na emo amotan wo mo no. Omo amotan santehene no. Ye ne ye do no ne ye do so. Enti se nipa 20 e na do santehene. Na se nipa 2 e na motan ne ye chi mo se betima bom betima to ahye mo so. Ba anye no ne ye hwehwe. Okay. So ti ase. Aduru time se kuro bi en hoahoa ne hene. Enne niam bebere asante ye ne bebere na ye bi. En hayen. Ne mo so no ba, wontimi no papa ntape. So ho. De bia me ka masem se ajaguraja oye sunsun mu nipa oye sunsun kinu kom kan se. Oye sunsun sore sofo. Sa na omo ka no. Ena onum mom na me hu se social media wa promote sunsun sore. Ama sunsun sore ayefe. Nti se ne wo so besua a wontimi enkase ntia no wo ho. Ne mom so oye ade bi na enya ubetime yi na sutre enifo se de wo twa sa wo onim se na chiachia ubetime yi na sutre se bia me nua kwa we de ase kwan no eya afọ baabi me hyerew hwe ma me nya example we na nipa bibire nti ase okay etimi tu nipa bia eto adrabafo eto ye ne ye de nante enante ye mfo ka sunsun mu se unnie nia na se wo ye driver ubetime nante okwan bia so bo mu se ubetime tie si fom akọ no sa ba nwan ya besi kwan nim adrabafo ne be hu de me kan ana so bo se ka bi okra na utima bo se atie friko ta de so asi efom na contractor na ye no bia dipa na na mo boti Jesus na asabe si kwan sunsun mu ka eba na me se driver ni ni o de be hu ka na eba ni ntino e wo se sunsun ni yi ka ni si nchen no betwam sanate enye driver na mistake e wo se sunsun no eyi ni free kwan nim na ka ni twam na asa no asabe si kwan enu ti na so obi nam anu wo kọ afuom a onam abo se wahwinti na wa free kwan ma kofa nwuram na wasa besi kwan sunsum so nam kwan ni mu ba na me se woni ani nti no e so wayi wusi nche no betwam woni ne prima obenya problem isane mani nya kwa enya kwa na sunsum card e so fa sunsum lo kwan so e so fa be yi na ye nam sese na saa kwan na wo kan no wo kwan na da ho mo beto se da ho ye wo kwan na saa kwan na da ho na wo de nam so nti ono no wono nam ba o ekwan be na ntwa bridge enzuo ekwan bi afa enzuo so enti ukwan na enzuo se ha na safa kofa de be fa hen so enti ba bi enzuo nam no enipa tumi nam ho ma ne yeye enti ye be sere kase twitwie ene niema hwe ene ma hwe video bi e wo social media ma sere sa video be no ye wura do ma hene ene nkrofo bi se omo kwachichi galamsefo e wo do ma me hwe nam de e wura do ma hene etomle bia na followers no wo pa na asese omo kwachichi galamsefo me nti ase o ada munti wonti me ncheche dabi adentia eni kwa so yesa onja omo no omo se na sase ye wura do ma hene ba social media be ka kire se sante hene mom na ye galamse na ono de galamse ba kokura na sase so galamse ni ba kokura ni doma ne ba ne sen ne papa hye volunteer boot omo kwa manfo kura tuo se omo kwa kwachichi galamse fo omo kwachi ni kuro be so omo ba sante region abechi wo mama ya na ebi afi na wonya nti ese bi ma abu asi wo nto kwa akoyo mu de ma ebi ma ani na sase so o video wa bontin na wo se galamse ni na sase so do ma de onye galamse omo num sukuro nyen enti ye se no me hu ye no mebusa comment section wo se we de omo nya memoa woni sante hina kan bom ti galamse na sante hini turo asante region no ena obeboa me achechi wo ma na say ya bonus we Supreme Court judge and High Court omo kan say Appiah Court judge nti say no asa Appiah Court judge no so no e won kran na e wokumase nti kumase de no beba nti say no oba be chi asante region galamse fo na na say doma na bi aba ho mesrem comment section ma hu ebi aba ho a me hu ye wura doma hene se on de galamse ni na sa ebi ma wi o mo ho ye bi na ebi ni ho de ba kokra ni ho ba kokra ni ho to mo ba kumase e ngofo ma so ani wo ho ba kokra ni doma wo bo wa de ho ba na mo bo enti mesre he se me wi a me kofa me volunteer boot wo so kwa cheche me kwa gina e friend say baby a mo pa sori ni won omfre ho sempo baby a mo pa kasbi ni mo pa wo ya sori okay ebu akwa no ebu akwa no ma twa ye wura doma hene ma fa me volunteer boot me wo AK47 no compassion no o bo ano ye nyina ye ko na wo hena sori so kwa kwachi oba asante region chichi galamse aman a ye ne wa asante region ye tena wo bo no obeboa ye ti mesre obi o hwe video obi o volunteer boot bia no onye ready nyen ko hye wura doma hene wo ho na fa se kan ni enko chichi galamse fo no doma de galamse ni ho jo
ebi ni ho ti wo de me hu ye da ewura do ma hena se one santehina kan bom adwuma amfie bebere santehina ntimi anya do ma hena be ne simple amaye obecheche wo hwe ne volunteer boot ne che apara ya de na se do ma na be chi obi wo so wo ye galamse a tie me de be ye no obedi ni dwuma do ma hena si bi ni ho because when the kuro ne dia empanyimfo se wakonwa boa so wata yenyi na chini ana menka ne say empanyimfo se wakonwa wayi inframaboni a yenyi na chini bo mo chichire so firi dense ensu ase be ka se denche mawu a yenyi na chini enti che do ma hene se galamse eni ho na se ne wafa volunteer butu ahye de a asante region wo ba obecheche na wo ha mama amaye ayo de adum hene aye to senka ehyaase ntemo a nka asantema yakọ nanim pa o on say tete no na sa na ma we nyina na ni ho wo ye wo hene a sante hene annyuru ba bi a wotie ni nti no de ho ama o se hwe ho ma me mfo nko wachi kakra okay on say emre a omukoye market bi stores bi wo race course ema sumi pie dan chem ni pie ye ema eho asem koduru manhia ema yewura frɛ yewura bantama hene ema yewura bantama hene ka se onima asem no ho hwe yewura bufuru pa se wonim ho hwe se na ze kuro na me ma se hwe so no wantima hwe so na se wonti kuro mu ana so manhia asem nti se me de akokɔ to me nim ho hwe ye se koromand achiri na kwadwene ho ba e so ohu bibi wo so de kuro na ma to twa nwan bu nkotodwe pa ache wonyina so ti ase enti no se de kuro na hye won sade a e wo se kuro no bibia ye wase de nipa na bodin se otone ma wa adum adum hina ya de otuche ya de wa bodin se wotena sa ase so na ton ne ma wo hene na kire se ne kuro no onfa ni agoro ti ba bia wo bia oton ne ma no wa hwehwe wo ehunu ba bia oton ne ma no bra na be kira de kuro nti a wo kan sa akasa eye titi onya nkyire mu papa waso be na waso be hye because ntimi nya wo ma no papa wo ho na me di obi papa tem de na wonye ma wo ono na ama kwan se beton ade wo na sase so mpo na wo sanko wa no ti di asante yeyei ukonkro bebere so a yenya bisa na untimi nko ba bi nkonya asante new town untimi nko ba bi nkonya asante old town eso ye onfante new town ye wo new town old town nyina ye wo ba bi wo ho ye wa anworaga so ye wo nkro bebere wo ho a omo ya tutu omo din wo ha ye kwan so kwa wo Madina junction wo so ti ase enti no unko ba bi nkonya ne sa odo ba biem na asante omo nkire asante so no ebunufo nyina no mo ya asantefo asante empire no omo nyina ebunufo nyina ka ho ni nyina ebom so ni nyina bom timi me hwe santa mo kan se ho ye sampa na sampa se me kai me hwe niema bi a bitim busa me ho se emra yewura opokuare oye na adwen se obepaja sampa suma hene satam suma hena no ho ene doma hena no ho omo so omo mpene emom enya man hene ema sampa enya man hene asema me kan omo po mo nkọ records mo nkọ check hwe okay omo so omo mpene ema sampa enya man hene tena mpuntu nkoso bibia nkoso ema o se tu opokuare time o bre ya ansa no peja ansa na otumi aye enne no a mentime ho ase aba no saa nkrofo na mo ka se mo mpene ema santehene empenya sampa no enne mo na mabase sampa ye mo dia enti mo mpene emye sampagya sampa biem enti mo bepagya no hwe mesere youth na omo edidi ensem bi achi omo nima bakwasem omo keka ne ma bi no mesere se omo hwe omo hu ye na nkonfa mienu oku a kurokuro nka bi mesi asema mekan omo po omo nkonko busa hwe suma satam suma hene ene doma hene omo so omo mpene ba hwe mususu a se samodua onne samabro en wase wadi akonya 10 years when na ntime di akonya 10 years yanga seti no embuto beda wadi akonya 10 years yanga seti wo the gazette ne ne ebe kire say ene na ma wa hene no on se gazette no ye gazette wa ene kire se ye obi akopere mpuntu a wo kwa akopere o because suma hene wo no ukopere ya ko suma doma hene kopere a o de kopere ko doma techima hene kopere a o pere ko techima enkranza hene pere a o pere ko nkranza mampon hene pere a obi a pere e de ko ye trase ne ye kwakwacha obi a kuro na obi ani ho a o pere ma no o pere ko
eni nti na kuro bia wo MP ba prinkuntu aba ba prinkuntu e de akọ enti wo MP na wo ho no wo kwa akọ hyemra na wo kwa akọ pre e de abre DC ya wo mpesoa so na watima ye wadwuma ye wo mpesoa no so se de be ya a 4 years ne so a ye beto ama enti saa na sampa so no o se yetimi gaseti ne wa bam na wotimi pre na o so timi nya mpuntuo ko hwa kuro ni tan sampa kuro ko hwa kuro ni tan kuro aye border ko hwa kuro no bibia nkoso wo kuro mu ho kuro ni fifi kura ko tale kura menye so se ko tale ko ho 10 years kura babo so because of wahina yen gaseti ni kuro mu wontira etimi da bia meka me se wo pro bi a enka wa ma sampa adwo a enka ye manya oba ofri sama jafra na wona makuru mu adwo enti saa dede na ekoso ni nyina ara sama jafra wonya mfumso bia se wotie omonkomo na eye Faruk no wose wodi akonwa 10 years time okodi akonwa no so no omo so omo bo ne hene wokurom ho no odi letter ekokoma regional house of chief wo say odi hene na nyeye onu so timi dibi because ne nananom eso adi ene koye manso wan fa ntokwa bia makurum ho kama mo de akonwa ne ma no wan fa ntokwa bia makurum ho wo so wadi akonwa ne 10 years obi aho anti ade na akonwa na babeduru manhia abedu fikesiem because hwe eye doma opokuware ene pagya doma na doma ye dukuru opokuware ene pagya doma oye doma man hene no me dukuru okwa asante abakwa se ma da o besu aye nyina wo ho ama yewura adwuma badu ni wo fa na wo wu ya na adwuma badu we ba he no osu akire asante hene ni wo fa no ye teacher ni osu akire asante hene so enti se na wo de wo su nsu akire asante hene a problem bi anya dai eni ho ne mo basa na koso no mo nkasa asante hene ene nam no so aba so tase bebre na che asem no social media no o mo kan toroka ba anya sa na te akonwa me ne wo pre ho ye de ama 10 years man kontokwa ma mie ma no obi ahu anti wo ho enti 10 years na chi no ene nyina ya te ase okay ye ntimi ngasete o because of manso da ho nti ye nyina ye mfa nko nipa wa gasate ye da ye mfa nko ho ene ye de ba manhia ene manhia mo hu se da bi ya gasete ye ne ya gasete mo da ba nipa ya gasete no na we ya sini interne na do so mpene basa ekusi kromo eso se ne de o mo de hwe man ya gaseti ni se ona ma basa e ko so kromo asem bi si na danse ni hu a etwa asem ni bi ne de adanse na me mente ase se ye nua Faruk no ede ne ho akwakobo saa mpanyimfo ya eye soma ene doma a ekofa problem we nyina ba onko na bakwase mu nko hwe se ne nananom nkura no pre fa hodie se ba gaseti o mo no manya o mo man hene no na nkrofo mienu so mo mpene saa hemfo mienu we o mo so mo mpene suma ene doma no mo so mo mpene enti ba ne se ne de omumom na ebe ye omho han bofo enti de wapoto ama na afie no o chiri so odi bom satam sante hene na okoma amoma otimi yetimi gaseti kuro no ene de obaye tamfo enne obaye tamfo wono ombre ma onya fa ahodie no ene de oye tamfo so ye woni ma bebre bi wo ho a ye njai ne fa kone ma mpanyimfo ye hwe nkratam ne se yi ni boni aye no no eyi boni aye ese wi asa beka se asante nkai so ho mo na mo nkai eti se obi ya gasete obi odi akonwa 10 years opede o manhia ye nhwe mra ye nuane be ma ne ba manhia na wo kan owro ne na mo mpabo nyina che se onya hene eti se onya hene wodo ntoma asi wasene na wo kasa onya hene ohene bie ne wo kasa owro ne mpabo wo de mo nko manhia nko hwe se ohene bie ne wo ba manhia ye kana sema ya owro ne mpabo da ye owro mpabo na che se ya tu so tiase eti se wo ye hene wo okuro mu dia ne ya gasete o dia ado na ba owro mpabo manhia owro mpabo manhia ye so urenye ye ose show wo tumi krata che se ya gasete wo ye wo hene manso na aba ho ne ye ba beka me ngoro me mpaboa ne ngoro me mpaboa china kire wo me masem se wo wudi hene ne ya gasete okra wo ngoro wo na mu mpaboa wo na sisi pom na gina sante hene ni mu na wo kasa enti e ba ne sen na wo beka kire se wo ye hene wo sampa enye ye so enti e be sere me nua no mentai no ne mo me fa ba bia mra ne da no emfanto so ti ase enti se ka ko bi wo ho a obi a ka wa ma sampa adwo a ke de ya gasete ni sisi ye because se manso ne sha 10 years ni ade no nkoko ntokwa e wo se ko so kontokwa se de do ndi ayeka enti yan fa ma menti bisu prepare nkrofo wo se ya gasete ni tu nti ase ti mo hihye ne ma okuro mu ho na nyam bia se kromofo nyina wu a obedi ho hene no ho aso
Obi ani ho abedi. Ho na abedi hene no so. Obi ani ho. Ndi sa moto no mo nam kurom ho eye pon gazette na hia wo. Gazette don. Gazette na hia. Eti mu de mo ntra ho. Na mo nyan se eye mpene mane makurom eye mpene mane kurom ho a. Se duru tam se mpuntu obi ba ne afra ne de mana. Wo de bekwa kosi dan mo ne na yire. So na abesi ne so. Wo de bekwa kosi dan mo ne na yire. Wo de bekwa wo de he de bia me kasa ahensem ho. Wudi agro na wu ahensem ho wo free. Why? Wudi agro na wu ahensem ho wo free. Ye se oni aga sete no, nti aban no hia wo hene na oni e be frem. So, e na mesere do ma hene, ye friend say, Yewura Mahama. Mahama. President Mahama. President. Sa en ahensem na omudu omo ho hyehyem amanyofo do omo ho hyehyem, omo kwa ha na omo akwa ha, omo kwa ha na omo akwa ha. Omo nya careful. Okay. Omo nya careful pa. Emwa. Media we president ya, for president lay. Ahemfu ja omo life mo omo. So ta se hwe lumba bonyum bi. O se woni matamfo na didie, woni matamfo na gro. Edura nyimira wo da me nchen. Wo ye metamfo ana wo ye madofo. So ta se ahemfu mienu anya problem. Ana se amai mienu anya problem. Untimi nsolve a sa kuro ni mienu kra enkoso. So fi so untimi sa so enkoho. Tem dia tubofo. Mane ba ko adwen se wo tare ye chi. Okay. Utimi kodoma na obekuma se, utimi kodoma na obekuma se. Problem so wo ho. Etunu de wo ba bia wo se wo kọ. Ade na wo kokofu plane na ewuo wo mu no, otu bofo. President ntena se. Sa problem ni ntimi solve wo ya. Enko ba bi ma kamla capture wo. Ene se obekuma se na so ba ye enko manhia. Eni kwa so okoma manhia. Obekuma se so ba ye wa de a, menko manhia. Ukodoma se okwa ya de a, menko ahemfie ho. Oh. Koye kwanu wo ho, ko ba bi. Ne bia no ne ahemfu, wo sa oni ahemfu ne hia. Oni ahemfu hia ya, wo ba ye na oni ahemfu hia, oni ahemfu hia dada. Problem ho retuma solve. Untimi solve we dia, emfa ho hyehyem. So ta se, hwe wo pese peace ba, wo ye president. Na so pese peace ba. Se me fa ne se, boko. Ani ayifo boko fo ntokwa ya, emampurisifo ni gurisifo asise, emkrakusasifo. So ta se, untimi sore na nko we fie. Na nko ani wo nko we na sa ma we fie na sa we se dabi e wo sa ofre omu mienu nyina santeni ka so ofre omu mienu nyina no me yedai omu ba ye no omu nyina tena se kokko bi amu ni ho so ne ko bata president okwa ha na wa ba ha okwa ha na wa ba ha na kamle capture na o kasa gu obi asum na dabi enye ne sa da be no kasa gu Otumfuo asum da wo ti ma be sa enso ye wa hemfu bi wo ho a wo de na no ko bata o motiri hu de na ko kan ye adeno so social media enti se me tora me ye ohene na wo so wo kana guna so de papa yi wo so kire sei so ta se e bia na wo chia na keke chia keke se greeting enti asum na so ta se ye woni me bebribu we besere hwe Ghana ye pese asum dwien a amanyosem na ma sa ni mo Kwame Nkrumah dafuo ye ne Kwame Nkrumah dafuo ye ona de titimu ba ye Kwame Nkrumah me say Kwame Nkrumah o prefer wudie ma Ghana no ye dafuo ma we wona ye dafuo ni asante problem na Kwame Nkrumah do ye den o asante den wonti ase chema se tema Kwame Nkrumah ma ye na eburu asante anwono no mu nyina ye baako to ona de titimu ona de titimu ba ye eburu nchempem Kwame Nkrumah tab ona be chem no mu nyina ye baako de nti obe chem ni se o na dwen se o chem de nti be ma Yewura Mahama warning no na Kwame Nkrumah ye na dwen se o chem because o chem a emu be hin hai na amanyosem o matima take over no ma chichira hemfo no nsa gomachi ene bi ma anye smart ene omdo ma dwen ko ma Kwame Nkrumah ene na ma amanyofo o mu ni seat e wa ahemfo ni seat bi tema na Kwame Nkrumah ma ye no na asante empire no na ye strong wankasa domafo wom anwrafo wom mampurisifo wo chese regions ne omu nyina kom ho abom ene omu fight for krom kenya ne se Ghana agijai kenya ne se Ghana agija ye pay ho ye hu yasene mu no and the same thing ena ahemfo bi wo kwa na kan sem dedede o kan na kan sese ahemfofo momfo mani to amanyofo so no mama ye sese fom ye wo ka se Kwame Nkrumah na de papa mu yi bae wata menjindi o hwe mini aba media me manyini o ma wu akwa ba 3 times me 3 times me na me we wo wu akwa ba 3 times me 3 times me na me we minim de meka ko ne ko ye research so kura phone
okay, phone wa ha. Kone koye research. Na be hu asem na make kan. Nya kwa me nkroma da afuo na be chemu ana nyina ye baako. Why? Na me guso am ye research. Nti kwa me nkroma da me kase ye defo ma ye problem ma asante. Kwa me nkroma ye problem ma asante. Papa. Na me phone ni ma me letter bi wa ha. I say Office of the Provisional National Defense Council. Let's say 21st February 1986. What do you years me say? 1986. Hey. Wow. Check it what check me. Check me we work aba. Obati ase. Check date kro. I say okay or say let's say your body ma. Ya na Otumfuo. Nti die Otumfuo. Ene wo so. Na letterhead no ye Ashanti stroke Bono Ahafo Chieftaincy Affairs. Okay. Na me kan kakra. 39 years. 39 years ni. Ko. Me kan kakra. Dear Otumfuo, Ashanti stroke Bono Ahafo Chieftaincy Affairs. I wish to acknowledge receipt of your kind letter of the 1st November 1985, which is a follow-up to my visit to you on the 4th of October to discuss the implications of the assignment entrusted to my committee by the PNDC government. 2. As I explained during my meeting with you, the committee is required to submit proposals made at a peaceful and happy resolution of all chieftaincy matters between the Golden Stool and some chiefs in the Bono Ahafo region. The committee's assignment has been made much more urgent by the fact that the issues at stake have generated a lot of ill feeling, dissipation of energies and resources, and have generally affected relations between chiefs and people of Ashanti and Bono Ahafo, as well as the effective mobilization of the resources, both human and natural, for the development of the two regions. It is the committee's conviction that the earlier these matters are resolved, the better for the peace and progress of the two regions. 3. I wish to assure you, though, that the various points raised in your letter have engaged a very serious attention of my committee, having regard to the need to ensure that each traditional matters no longer fun. Nana, letter no to say 1986. A check into words in Bukra paper. I'm telling me kind maybe be more paper one when you're 1 year. But so far they make kind no see their work and so. Say. It's the work and say in Chichemuno, a one free buy. It's a one to him. Kwame Nkrumah. Do any problem? Oh, it's only problem. Only problem. Not any bomb that. Not any bomb man soon be a name. Our money now traffic meeting. You won't be your much share. I did a baba woman now pass it. You'll be an idea in a swire home. Said Domana idea. As Antiphone swam more quata domachi. Domana idea. Domaphone now swam more better Santipochi. I came for an idea. Now Santiphone Domaphone now swam more quata chimachi. Now idea maybe I may come and say Santichemu way abano. Idea I will say. So Osha Doma, ye need Doma hene a bonofo nyina ye no mo hene baako. Ti se de ye wa asante hene baako no. Ye ni bi wo ho. Eti se koba te se Ghana ha nyina no ohene a to asante region fo nyina na aka bom because atam no Doma mu nyina na ka bom no bi asante hene baako pe wo. Ye region na ahemfo no nyina bu region Eastern region wa region ni nyina ene ka bom ene yi odu obedi animu baako pe. Ono ne santene no mu nyina twusu no eti ama obi a anya saa mamre enema ne bi eti no kodoma ye ni doma ukodoma ye odoma hene ukon kranza ye won kranza hene ye wo tachima hene ba wo kuma se a
ye woni nyina ye wo asafo hene bantama hene we nyina ye sa wo Otumfuo ba ko oda o mu nyina no ba ko nam se kwa me nkromo betete mu no nti no akoye te se ye bodwa kase a Otumfuo tim na se wo hene ama bi a na kire se wo hene ankodwam wo hene ankodwa eno ne yemfa hye etirim eti me sa pinche na aba ne nyina no eye me ya se abasa na antitimu aba hwe se ye wura ema anua ba wuye edwa kase hwe ahemfo mo baaye ahemfo bi antimi ama because of manson ketenkete bi a ha yenti so sa ne ma we nyina na o se ye hwe ne hu se sa ne ma ye nyina hu hia ye nyina ye nka ye humbom empuntuo na hia empuntuo no so ti ase se ya wareware ye ho enam wodo ana wo ye ntam titini nti no ema ya wareware ye ho enti afi ne ye bechiche ye mu afi ne ye bekunkum ye ho afi ne o be ye obi tamfo bi ne ye benya ye nya hwe ya family ne o se ye ka ye humbom ne abrofo fighting ne ye fa ahodie so ti ase enti ade na sa bre na o se ye ka ye humbom ne ye kon ne ye man si wo ne ya dodode ye se ye se gold ye mfa ma abrofo bie mu a ye ne ya ntimi entum wo ya ade ano na aban no mba meto ne se de ono no pe se ye te ha de Ghana ye te ho ye de gold ye ntimi fa price ya ye penton broni mom ne baba ye price ya ono de be koko omo ne baba ye price ye bibia ye bia no omo ne ma ye price e dinti na se basa e dinti na se basa ye mom ne ya frɛ ya boa ya de ye no ye ne ye de bema ho se me se kan ye kura mi se me koto ne China for some de bema 2 million ya me ntimi kan kira se me to no 1 million because one na de ho ka ade no no mom China ni no e na e bre o price se o fun na wa wankasa wa ye no obema price se ade ana letter ni mu kra no e wani nti ye twetwa bi so nkroko bi wo ha se ya chocho a ya chichem ya se bunu area etuna ni nyina bom o na ni nyina bom tama kwa me nkono ma na kuro ni nyina bom ni nyina ye ni nyina ya Asante Empire ni nyina bom aye bibia bom ya wale ye ho kwa no nu edidi atumi do satum edidi ne kwa me nkono ma ni nyina bom nti kan yenko bunu half bunu area no e wo nsoko odumase number 2 okay amanten jape krom ofuman sampa eno ye bunu area na akọ ahafo area no so a ye obechem nti we nyina fa so be na wo so a kire nso ya ye o Kenya ase number 1 number 2 hwediem emem go so sankore nana yamfo wom kukuom wom so tiase na o nyina bom baako ye nyina bom ye bibia ne anwona ye nyina ye bibia ye baako kwa me nkroma da afuoi ene oso wo bekichem ene wo kofa ha wo nyina de abeto ye so wo wu agya ye ho ne ye tie so dua bu aye noma kama ene obi ani asem so enti ahemfo ni nyina na ka omo ho bom ene omo yi santehene se oni dom ni nyina no bibi ha omo ba ka kire no enti santehene nko na the whole Ghana otimi si hene tu hene ohene bia ntimi nya bi ohene bia no betimi si hene tu hene apart from santehene wo se tu hene santehene ni asase bia wo hweso onu ni asase oni asase bia wo hweso eye mo na mo de da asase na no santehene obi no betimi si bo se plot to santehene ton ma no this a list de wa obekwa list de obekwa so na e commander enti ne ho na obekwa akoye no ne krata so e di adanse se ampa se support police eti oni asase bi odi kotu galamse oni asase bi okoto ama obi oni asase bi odi koye sei da bi ne mo ahemfo na mo wofo mo no de mo nyina mo wo mo nsase a mo tete ho eti untimi ka je santehene se onko stop galamse o wa asase wei santehene wa asase ho ya kotu galamse o hene na oto na yetu galamse no oto ya den wo mo na wa asase a wote so a obi se no eti santehene na nsa meka nche se yese wa asase adwene ne adwuma wo santehene mo na hu edi sansem na onam social media se santehene wo tumi se o stop galamse santehene onya man ne o onya man ne ahemfo nketo na moto na musu akire santehene no mo nsase so na galamse na ekoso hwan na se santehene na ma na asase eduru se mo ahemfo no se mo so de be ka se me mpene ma galamse ma ya asase so na mom sa yewura president we ya wa bai die wode nkrofo bia ba se o mo be se ya asase yesi mpene na nkoduru santehene nim na president kronya koduru se ono na amakwa se yense asase no ni yen hwese betuma yesa so na mu di brogu na chi me se ye wa achiamefo bebre wa santememu a obu ku santehene nim ase achiamefo bebre na se bebre be huhu wo do tia be hu ebi be bodam ebi be huhu dwuma mu di santehene no wo do tia be hu so obodua ene ne di dua mbo no wabodua yen hwe ade ne yen hwe ade pa na yen hwe why ade ya pa se oni nipa be bopo
no wa sa frɛ kyerɛ ko tonwo ba bonefo munni kai sa de adai boni aye maame yenye ne ntwa so ne di adwene da twa be hwɛ so afram ene ma ɛkɔ so no ɛtan ɛtan why ye tiwo ye num ye nduabuom kama ye ne obi ani asɛm ene amanyɔfo abɛhwete ye mu ama ye pa ye ho ye hu asene na mo sa ne namu na mo sa keka nipa tibom de ma ye nyina ntia nsomo amanyɔfo de mo de aye oban Ghana nyina ensomo sa ne na mo se keka ye tibom na se nsono mienu ebufu wɔ kwa ye mu a nye mu nnua na hu na mane be bo bu nnua nyina egu ye nkwala na mo de ohawe beto so ye nye dan yuturu bi so ajiminti na bi so so ye twe phone si anim ni aka de ye pɛ da ben na hu se president bi ba agina la mu to aba kana Japan ko na me hu se ne ba ye beto aba ne ba di campaign mu a obo yoyoyo me hu bi da se president bi ba gina la mu e kura twimomome da me hu bi da sugu akase na mo makɔ abro chire na mo te why na mo de yuturu mo ntrase na mo nyimi saa mo nyimi mo kwa hihye nkrofo bi akira maka sentia nkrofo na se how ba mo so na eba ene ya sha se chi how ba mo so na mo ba na se woni wo kaka setia wo hene bi se wo to ro kodi do ma hene atam na se do ma hene achewa se president betima ko do ma hene ni mako kacha se be pache o ja akora be ma no kasa ma me a woni wo behu why so kodi di Otumfuo so atam na Otumfuo ma ne nkrofo chewo de ko manhia a na wo ka kira aban se aban na suma na aban atuma nya kokoduro afa prayer be sikinken abeka kira santen hene se ja no kasa ma me na ye hwe o man no why o do mo ntra ho no mo se do mo pe bi o mo nye na de wa hyase bia e wa wiye na ibada wase ibada se mema ko ma ne nkosoro sa ya o emu ya se nipa nim papa no onye no ye bone unim papa sa ade a wuye e do hawo beba unim se ade a wuye e be ha nkyirima e be duru abato ta mo de a na mo nenam se ye nto ababa mo moto aba ni mo wiye ya mo sa be hye kire ke kan se ma nkola nketo kase tie mpanyimfo aden hwe mo fidi ya so na metere na me ka se mo se ye wo peace council se wo Ghana ha peace council hwe nyema ekoso kase titie nkola kase tie mpanyimfo edi mpanyimfo top mo amanyofo mu na mo nye wo man ni yie eso nkola nketo de mani ahya ahemfo so e de edi wo matem ye hu panyin bi otimi so de be ka se wa kwala bi a obeya de we bi ase ne be yo se ne be yo ye hu bi da eso mo ye koye Ghana card e register ya obia nimbe obi atie wo mo office eso obi nkasente obi ne phone na ya ade hwe me nua ma me fa akwanya we so aban no wada wonte nani Ghana police o ma da o monte omani enkrofo bi enenam social media say e ton phones say wo de phone ba wo ba gi phone na wo Ghana card ba o mo na o mo gi enkrofo Ghana card o mo da di register sim de bokro no unim na do Ghana card ko mo bi o ba ko register sim o si twani mu na twa kire fa send be wo di agro me se opa mo ko MTN office wo be nye nipa ba ko an Ghana card e register sim be 20 enso nipa ni nim ho hwe nipa ni nim ho hwe na ma for de bokro no e na mo ko frade fa Ghana card bla Ghana card ma na ye na frade Ghana card ko na bank ko mo nye enso na se Ghana ya dwene wo fom nti no obi aka che se me ton phone me ton sereba ene me ton chance wo de me di free wo de wo ya na o Ghana card se hia na de ntina wo de Ghana card ehu hia ufie ni ho ehu hia pa we chip bi hye so me Ghana card na me se kam nya bi o sim keto bi etare ha sa sim keto bi tare so na me se Ghana card na me nya bi ani ye ko tama na ye si ye ndi hene ye ko ye bae ne ye kokoda ye wura ase ye ko ne ye wura bu se Ghana card na ma ye bi ani ye si ye wura ye nye no se munye fast na mun konkoye ne beduru me bi no nkuta Ghana card ne bi a untimi nto ade kora because ade na hye so no sim hye so ye wura ne ma dwene ba so sim hye so so ta se into information bi ya programming e was ade no so eso nipa di bone de ne phone di bone ya record ko kum nipa e ya record ko bokro no e ya voice e free nipa of phone so ye ntimi nche because of system ne ye de ya internet system no enya Ghana de ya ye ntimi ntracing ko ye ntimi tracing ko ba bia because ye de ya obekwa mtinye fo ho obeka che se 72 hours 72 hours tell me to kroma se me tuwe no matema wura bank akọ wia be se 15 billion na me te Ghana has 72 hours me da so temagimi koda da eso internet ne say ye wo bebi wo ha aban na di document ni na kokosi aban so ka aban na betima ma huni partner computer no amoni say we di bone na MTN fo kura nya we because MTN no kura enya Ghana system nye dia enye dia so ta se ye ye face DSTV enye dia sika o mo pe na o mo gi free ho Nigeria DSTV ye won krofo bi o kura say Ghana ha o mo kika sika bom o ma send ko Nigeria ne dey register DSTV e dey mo ma me yusu Ghana ha Ghana dey na ye tira ne ye Ghana pompa nyufo dey na mo to na mo ye yenhwe ne nyom do so de guitar so ba so mo to pompa de guitar yempe kukuru bin ya na ye pe kukuru bin ya so na eku yen why aduru time say o say esa na o
na say ye ne nim sunsun mu ne ne ma bia wo hwe ne ma bia wo hwe abaka tie panyi bi abaka panyi bi okura nyensa no so anya bi o sese yo aduru tam se ntimo fo ma dwene nya bibia sikadie na mfo ma dwene nya bibi won tra se ntimo nso da ye aboro na ade na kwaso o man mu aba eno bo hu akura be 15 years wa dwene ma adwene nyina ba ne tirim onyini by force obi awie school akọ nursing training onye adwuma nye onko bokro no obi akọ okuta yi first certificate kura de wasoro kura mo kan say PhD ai oton yi PK e wo traffic ebi kura de chip plantain chips degree okuta degree plantain chips ena Ghana ni eba otimi ko school no wonim de bebo Ghana na busha for be fan da kwa buchiri no ko bo abrofo because of money na tia de kaye etu odi nim de yebekọ why and now to share internet ubo say ya ade bi esombo pa beko na Ghana ni ka ho Ghana ni ka na Africa ni ka na abrofo no yusu o mu ese so ko ya abrofo so jese ami mu a ekon ba bi ya de pe de Ghana fo na South Africa fo de gina ni mu ye de abrofo na kwako gu akire omo mo ho den ye de yagimi yanka yewu anya hwe why si yeso ya mini ye collect ya enka foreign fo so ba be join am yeso de o ma de ani mu ade na efuri ya ko join ami e won krofo cross mu ye ka de ani mu ye kokuyen na yeso wa ami wa ha na yeso ya wa ami wa ha jo so ta se aban no wo planes o ye adwuma nkrofo firi o mu cross be han ko ba duru time say aban ko be o se han play foforo ma no e dia dintira na se play ni nkoye bibi nkoye why na mo tra na mo nya aburo sa mo nya aburo na nche jo e be ye soja aban sa abatu be bie mu a wo mo tra ho o mo tra sa abatu be bie mu a o mo nya aburo sa na be duru be na abatu ni ho bie nana ye na wase omra wo ma ya bribia ye da wase pa Nyansapo TV 4 ya kwa me kuma ne nim da me bompai papa ma no abusan 4 ye fa won si ha sei therefore be san de share bio ye ne comfort black power any din komo na hiti sei no a na ye wa uja no a obekto so a ne so bere ni nti o se ye di wusim na da wofo ye timi san e share bio wadaroma se ne de kan ya wo hwe ya subscribe to your channel no e ma me like comment san share mo bibia entimi hwe bi therefore ye be san ye di share Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada ma ntuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya